Oh, hail the power of Jesus' name. Let angels prostrate fall. Let angels prostrate fall. Bring forth the royal diadem and crown him, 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 and crown him Lord of all. He said of Israel's chosen race, ye ransomed of the foe, ye ransomed of the foe. Hear him who sends you by his grace, and crown him, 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 and crown him Lord of all. Let every kindred, every tribe, on this terrace shall fall, on this terrace shall fall, to him all majesty ascribe, and crown him, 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 and crown him Lord of all. Oh, that with yonder sacred crown, we at his feet may fall. Oh, that with yonder sacred crown, we at his feet may fall. We at his feet may fall, joining the everlasting song, and crown him, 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 and crown him Lord of all. Amen. Days are filled with sorrow and care. Hearts are lonely and dread. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Yes, Father, our burdens are lifted at Calvary. That was Christ. That was Papa. Na was here de etiafo. Na was here. Eja de oyema ye nyina ye hu. Papa Yesu anope ya bebutu enimo wuda fefe. Japa yesre bonifache. Yesu se japa wonko ani aye boni etia nti ena anope yesro Papa Yesu fa ye boni cheyen. Na fayen kra
If you say, you try a near, obey ni waka unkuto wu Christo. Na jayaba wa nimu deɛ yɛnimsa wo de yɛ bɔne akyɛ yɛn wo de akyɛ yɛn papa yɛsrɛ sɛ fa honhom kronkron no fa bɛgu yɛn so na agyapa ɛnnɛ ɛnyɛ da kɛseɛ ɛmfa ama yɛn asɛm a yɛbɛti no ma osunsum kronkron no ɛmfa anyɛ yɛn ho adwuma agyapa obi a wɔnte wasɛm ɛnnɛ agyapa mɔnte wasɛm no hu sɛ wonkutoo na ɛwɔ sɛ yɛde yɛn ho twere wɔ agyapa dɔnhwere mu yɛtu ayarefoɔ nyinaa hyɛ wo nsa Ejapa fa nsa kɛseɛ fa toto ayarefoɔ nyinaa so na ejapa sa ɔmo yare wɔ sunsun ma ne mpie honamduam ejapa wo yɛ saa ma yɛn ejapa yɛtu yɛn kɔla ahyɛ wo nsa ɛnɛ ɔmo tu kwan akɔ New York ejapa di ɔmo anim na fa ɔmo kɔ na sa fa ɔmo bra asomdue mu yɛnim sɛ ɔbɛyɛ ne saa ma yɛn ejapa wo yɛ ne saa ma yɛn yɛde ɔkasamafoɔ ɔhyɛ wo nsa ejapa hunmɔbɔ obɛgyina na ɔkasa Ejapa ni a ebɛte no enye wu Kristo one minim ye sɛ obɛyɛ ne saa nso asan ama yɛn ejaba dom na boa yɛn na yɛ ankorankora biara bisade ɛma no ɛwɔ wo pem we ne ɛsrɛw wɔ dɔba Yesu Kristo mogya mu nti amen. Amen. Drew said, "You be a tight no." Then you are no, you say, if we are say, dear Drew no. Jesus Christ, obesan babio. Obesan ba fire call promise John 14. See or kwako see baby am I. Na no ahye ebo say no papa fie adan bebre ho ye nyina ye beko enso wo say asem no nso ko efise bi no monte ye na ye nim say beko nso a anuanom ne free tight ye da na se no na ye yi tight no ye nim say de wa ya amaye no ye ntimi na na se e man kukusi ba bia enti ye be frɛ asonfo no no maba na yaba abegigi title na momye mompae mpamcho momye sorry rade adru se yeba beda wase na wo si yenyimra na obebie esro fencing no obebie amana broso eja ya da wase eja ya paacho obi a ono nso oanya bia ma no se ye adwuma o se ye den ne esisi na kwan no eja ya sro se obeye na dum no amana nya adwuma aye nti ya sidanie ena ni da nyina amen.
Zayezi, Zayeno, Onara, Natumara Kwa, O Shenyanka Nyame, On Kejao, Yanachurada, Damti, Nyajizi, Danyame Baya, Obeyama, Saujiza, Nyame Bayama.
Happy Sabbath, church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week's lesson was lesson 13, but before we get into the lesson, I'll ask Millie to give us our opening prayer. Listen to this lesson and in Jesus I pray, amen. This lesson was titled Balaam and the Talking Donkey. The memory verse was taken from John chapter 14, verse 23, and it says, "Anyone who loves me will obey my teaching." Amen. The message for this lesson is we worship God when we follow his instructions. Amen. Our opening song will be Alive. Amen. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Balaam and the Talking Donkey. The memory verse is from John chapter 14, verse 23. It says, "Anyone who loves me will obey my teaching." Today's message is we worship God when we follow his instructions. Have you ever seen a dog do tricks? Some dogs can roll over and sit up. In our story, a man heard a donkey talk, really talk. Let's find out what it said. The Israelites were nearing the promised land, but the surrounding nations had tried to stand in their way, forcing the Israelites to go to war with them. But God was on their side, and each victory sent a message. Balak, the king of Moab, knew he didn't have any hope against that kind of strength. But then he remembered what he had heard about Balaam. Some said that whatever Balaam blessed was truly blessed, and whatever he cursed was cursed. If Balak could get Balaam to curse the Israelites, his army might have a chance.
So he sent some messengers to bring Balaam to him. They took along a lot of gold. That was the money of their day. Balaam believed in God. He had once been a prophet, but he had become greedy and no longer served God. Yet when the messengers came, Balaam asked God for instructions. The answer came back, "Do not go with them. You must not put a curse on those people because I have blessed them." So Balaam sent the messengers home, but Balak sent more messengers with even more gold. Balaam knew that God did not want him to go. So he said, "King Balak could give me his palace full of silver and gold, but I cannot disobey the Lord." God knew that Balaam really wanted to go. So that night, God said to Balaam, "These men have come to ask you to go with them. Go, but only do what I tell you." So Balaam saddled his donkey and went with the messengers. Balaam did not see the angel standing in the road to block his way, but his donkey did. So she turned off into a field. Balaam beat the donkey to get her back onto the road. The angel appeared a second time, and the donkey moved against a wall, smashing Balaam's foot. Balaam beat her a second time. The third time the angel appeared, there was no place for the donkey to go, so she lay down in the road. It was after this third beating that the Lord made the donkey speak. "What have I done to you to make you beat me these 3 times?" she asked Balaam. Balaam was so angry that he answered without thinking. "You've made a fool out of me," he said. "You have ridden me for years," the donkey responded. "Have I ever done this before?" And that's when Balaam saw the angel. "If your donkey hadn't turned away from me, I would have killed you by now," the angel said. Balaam's life had been saved by his donkey. "I have sinned," responded Balaam to the angel. "If I am wrong, I will go back." The angel said, "Go, but you will only be able to say what the Lord wants you to say." When Balaam finally met Balak, he warned Balak, "I can only say what the Lord wants me to say." In 3 different places that day, Balak asked Balaam to curse the Israelites. But every time Balaam opened his mouth, blessings for the Israelites came out. After the 3rd time, Balak was angry. "Go home," he ordered. "I called you to curse my enemies, but you have blessed them 3 times. "Didn't I tell you I couldn't do anything against the command of the Lord?" Balaam answered. "Before I leave, I will tell you what these people will do to your people." Then Balaam prophesied truly. "A ruler will rise from Israel. He will defeat the Moabites. The Israelites will destroy the city." God taught Balaam that worship involves everything you do. It is living a life that is pleasing to God. Worshiping is listening to God's voice and following His commands. It is using our voices, our speech, and our actions to honor God. Amen. Now I'll call Missy to give us our closing prayer. Dear God, thank you for all the things you've done for us. Please protect everybody. In the name of Jesus, I pray. Amen.
Mamin som wo wanu kwarimo, mamin som wo wo Abraham nyami wamyo, mamin som wo. Tell me ho, mamin ya kron wo wenim asitraimu, mamin som wo wanu kwarimo, wapwamyo. Subai papa aho brasya sumwo ma wasem nyemi hai bebiara maminya dansie hihwe mimu mami soweni tiu mihu asitraimu meyede masoweni wanu kwarimu hohomu buamyo. Happy Sabbath, church. May we all rise. Today's scripture reading is taken from John 9, verse 39. And I read, "And Jesus said, For judgment I have come into this world, that those who do not see may see, and those who see may be made blind." Amen.
Hallelujah. And yaji bebre samiba Philadelphia. Hallelujah. Ma befa happen na check akra. Na madaroma ma san frame bio. Ma co retirement fe na me share senior Ghana abrabo no beko. Na Ghana depa. Hallelujah. Baby I wo me de mini problem. Hallelujah. Mini me krasi nsuonum na menim pipe onsonom. Anenti baby a meduru biara da nyame ase bebre. Da mo ase se ma frame na menim abedina. Me nyame nkra kra menkoe meko but me free next week am say ye beko ma mene pastor bia ye beko camp meeting sa na pastor aka kire me mo camp meeting e wa ha no am say aka homeda ba ko na ye wie na eno achi no meko Columbus Ohio akodi 2 weeks me san ba ha bio a na me be join ne mo bus no na yakọ camp meeting. Hallelujah. Nti manhwe ya me mi din aba Columbus na ma beye asafo ba nti medamo ase mani age mo youth kwa ne nkwada no adesua ne sane amusi hyehye mo niema mo dan ne bibia nyame nhira mo. Hallelujah. Kwa afọ mpanyifo nso yadamo ase enyontofo ahoro a VOP nom ne wo mo ebo senku no nyame nhira mo nyina asore mpanyifo a wo mo na wo mo ne sofo anajo ehia awurade mfa no honhom engumu so department nyina nso onhyira mo esan se menkoye nti menkra kra na mom no medam ase in advance. Hallelujah. Amen. Paibo ne ahoden yeda nyame ase ya nyom no say guide me o awurade ma kwantu a medical heaven awurade mesra wo me mobowai. Hallelujah. Obia nyom paibo de nyina se wo sue sa nwumu ya wo to a na wo dwene ho pa ebeboa. Hallelujah. Se mu ni ahoden Yehowa nkuto enne nia yebeka ho asem no yebehwe sese de mani abue mi hu ade. Hallelujah. Oni frani bi na kan sa asem ya te abre na eno na me famu abakakra na eye wo ho asem ene me ho asem. Now I see. Sorry I ebeye ne anani amekan me free John chapter 9. The whole as one story. And inti mi nyebi na mo metwitwa no asiasi mate say youth for no ebe tu kwan. Montade na de special. Hallelujah. Mo kwa ntade ne de menyanhia bi wo ba bia. And yes small thing. Me feye mo colors no ene bibia na fe enen so mo ho feye na mo to nyom so nyame nhira mo bebre. Ye ni age say youth no mo wa sorry no mu. Hallelujah. Yentwen ya brewa ansa na ya sachira ya adwene. Yentwen ya kwakora ansa. Ye hyenya mesoma sifi nkwada brem. Yesu Kristo pemaba wa ne mrante omho odene eye ne sojafo omeko ama no. Hallelujah. Na ho nkronkron no sabri na ye adwuma mpanyifo mrante o maba o. Now I see. Ene ebeka ho asem no. Na text na ye kan ye no. Or say, and Jesus said, for judgment I've come into this world, that those who do not see may see, and that those who see may be made blind. Wow. Yesu Kristo kasam mebum. Or say, atemu onti na mabasa seso. Yesu Kristo can say, atemu onti na mabasa seso. Ebra na yenti gospel, na yenti nyame asem no de. Na yenim. Ebra ye nananom nyanti Yesu Kristo ho asem no na edne. But ene ya gospel aba Ghana, aba Philadelphia, aba bebia na wati ne nyame pe no. Ene nhwehwemu atemu okura eguso wosoro. Hallelujah. Na nia Yesu Kristo kan say enifrafo ani bete. But nkrofo bi nso a wo mani ate nso ani befira. Asem we ase ani sen.
ɛno na yɛkɔ nti wokɔ John awieye no a chapter 9 awieye no a na wei yɛ one of the last statements ɛno na mede bɛwie ɛnɛ message no nti mo yɛn to aso story no na mebɛka Jesus reached out Yesu Kristo ɛnam dakoro mpɛn bebree no wobɛte sɛ ɛsɛ ɔyarefoɔ bi David ba Yesu humi mɔbɔ na ɔmo teatea mu because ɔmo ate sɛ Yesu ba nti wɔn parents de wɔn akɔ gyinagyina hɔ sɛ mo te sɛ Yesu no ba pɛteam ana bibi na mo de gidi ateam humi mɔbɔ na Yesu atie baasa oni frafo yi deɛ ɔnte Yesu ho asɛm papa onim no na wakɔ sɛ ɔkɔsrɛsradeɛ sɛ ne ɛyɛ nyinaa so he couldn't see Jesus he was waiting for arms sɛ mɔborɔwa obi bɛyɛ no na Yesu Kristo ankasa ɛna ɔhyɛɛ da kɔfaa ne ho anuanom asɛmpa a ɛwɔ ha ne sɛ Yesu Kristo nim yɛn hallelujah onim sɛnea wotie na sɛ woyɛ mɔborɔwa a wonni anidaso a wonya mfrɛ no mpo na wahu dada hallelujah na ɔno atwi bɛn etie wasɛm sɛ asɛm kyerɛ so paa na wobu nkotodwe sɛ wɔbɔ mpaeɛ a gyidi sɛ Yesu ahu dadaada hallelujah na nti berɛ a wonya nka wasɛm no nti na ɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ a meyɛ nkasakasa bebree ɛnsusu sɛ yɛkasa tintinti obɛtie na yɛnyɛ mutu yɛ mpo na onim nti wokɔ Isaiah 65 a 24 a ɔse munya mfrɛ mi mpo na mate munya nka sɛ memmra no na megyina hɔ dada ɛno nti nea mesua firi point number 1 sɛ Yesu Kristo onifrɛ ni nim Yesu oni anidaso ɔne ɔkɔsradeɛ meba America ha ne Canada yi na minta nko kurom mehyɛ da fa trɔtrɔ sɛnea ayi traffic te wɔ yi no mepɛ sɛ mehu me man no baabi akodoro ti mehyɛ da fa trɔtrɔ bebree na megya me car na si hɔ because petrol boɔ koraa ne America petrol boɔ yɛ pɛ ɛnyɛ easy koraa o nti mebɔ mpaeɛ ma ɔman Ghana sɛ nkurɔfoɔ yi yɛ dɛ na ɔmo didi ɛno nti mehyɛ da fa trɔtrɔ na makɔfa edwam na weinom na me wo Ghana na mehu ne fa kai me bi ho a na anigye ebi nso awerɛho so bi a oyɛ ni frani Ghana wani afra wante sɛ ha yi a sabe wonya mmoa yi o na kyerɛ sɛ wo ba bi ana wo nua bi deɛ sɛ ogya adwuma na oso mu mɔborɔwafoɔ ɛwɔ hiafoɔ krom na trɛ bia mehu a wonhu nea wo bɛyɛ asolve saa problem aban ni solution yansu ye ni solution ɛno nti Yesu Kristo hu mɔborɔwa yi a ogyina ho a woni ani da so no ɔse we deɛ obi akure ni ho ɔbɛfrɛ no sɛ Jesus hu me mɔbɔ mea mɛkɔ ne hɔ hallelujah mɔmea na yɛ ho ase na wayɛ yɛ ho overtime hallelujah amen Jesus ayɛ overtime every bi me won kran yɛsoma ma na Joseph minko Kumasi na me start SD sorry na on pese me dia say mi sabre no yeni cell phone yeni yi phone no kura nya adwuma papa ese mi ko Kumasi kodu anadwo na message no division 4 ba nti no ese mi ko frɛ obi no ba meeting na ye fra ye nya no na me ko ye na makotena ka mu ka no nya mada ese me nso mi kodu ntem na anadwo no a me san ba nti me na me pentem akɔ ka no so ani nti me yamadwene sɛ me si mem si na driver say owura mpa kyɛw me ka yi tenam na me say owura wo ka no nya mada ka bi nso ketwa nso ɛyɛ ma aka 1 passenger pɛ nti one man na wo mu anu abɛhwɛ mani madamfo what the hell bere kwa aka 1 passenger me yɛ me kɔtena mu a na we nso aka kyerɛ me sɛ dabi nti ne ɔka kyerɛ me sɛ hwɛ me ka yi hwɛ ka yi abrante to bo ase tena ase na bɛn ma nipa no so ma ne aba ya ne sɛ nyɛ hwɛ ne yɛbɛsi bi yansi nti na one man finally aba no watu me du dwa so nkwanta ka no na ayam da hoi a emu nipa nyinaa kɔ
yɛde menim sɛ ɔmo wui deɛ but wɔn de wɔn kɔ hospital. Na anadwo no a mebɛsɔre no me so daeɛ no na skeleton ɛɛba me so sɛ ɔbɛfa me. Ɛna daeɛ no mu no mede me nsa prɛ no na ɔhwe ase. Meka sɛ fufuo a mediiɛ no ɛho daeɛ na me so yɛ. Sɛ na ɛka biribi akyerɛ me sɛ owuo ɛɛfrɛ me. Yesu yɛ yɛn ho overtime. Na dawurade ase sɛ woyɛ tiaseni. Wonim kurom ha, wonim sɛ US yɛ hu kyɛn aman a ɛwɔ wiase nyinaa. Ɔman a yɛkum nipa di tuo every day. Same statistics paa yɛde bɛgu hɔ a US is one of the most dangerous places in the world. Ghana the whole year, wobɛte sɛ obi atutu a 1 or 2 or 3. Menka sɛ ha nyɛ nyame over time a wayɛ wɔ yɛn ho. Enti na yɛda so te ase yi. Obi etumi sɔre wura baabi a na wɔtututuo. Mesrɛ wurade sɛ ɔno a nyɛ yɛn sɛ onifrɛni a ɔni anidasoɔ. Na ɔno a bɔ yɛn ho ban na ɔyɛ nea yɛpɛ ɛma yɛn. Hallelujah. Woda na wosɔre a da nyame ase. Wo ma wo ba na akwara no fa features nyinaa da wurade ase. Ɛnyɛ wo trene ne wo bibie ntia. Ɛyɛ adom ara kwa. Ti Yesu Kristo kɔsaa saa onifrɛni yare na ne ɔyɛ ne sɛ ɔba adeɛ no tentasuo to fam. Monkae sɛ dɔteɛ ne yɛde bɔ onipa. Yesu Kristo ɛbɔ aniwa foforɔ ma papa no ne ase kyerɛ no no. Dɔteɛ no a ɔde yɛ ani no bɔne ama ho aka. Te ne ntasuo na ɔde ka dɔteɛ na ɔfɔre na ɔde ka n'ani. Na ɔse kɔsilium nsuo no so na kɔhoro ani. Na ɔbɛhu adeɛ papa no nim Yesu. Ɔnti Yesu nka da nanso gyidie ne ahobrɛase nti. Ei, mɔbrɔ wa hwan na ɛyɛ me sei ɔse kɔ ɛnoa so ɔbɛpɛ obi ɔsɔ ne mu ne sɛ so me mu ne yɛnkɔ nsuo no mu. Ɛnuanom ɔngyidi sɛ n'ani ne bɛte bikɔ papa ne de biribi ayɛ no onim Yesu da ohun no da ɔnte ne ho asɛm da ɔgyidi na ɔkɔyɛ ɔse fa me kɔ nsuo no ho ampa ɔde nsuo kɔka na nna n'ani so ate. Ei wiase na ɛfɛ sei hwɛ nipa ɔde mini kɔm kɔyɛ yɛ papa bɔ na n'ani afira no we nyina wɔ Bible no mu o John chapter 9 ɛyɛ papa bɔ ne ehu no da ɔsrɛsrɛdeɛ no na hwan na ti wani ɔse owura bi a minnim no mehu no na ɔno ɛse owura bi sɛ bi a wate ne din a ɔno na ɔsa me yare o papa no ayɛ adeɛ bi a ɛnwanwa na mpɛ sɛ mutie ne yie owura no kɔ nyinaa sɛ ne gyeɛ w'ani afirafo nkɔda berem no wanyini na obi abɛte w'ani megyedi sɛ na ɔhwehwea ne sɛ papa mɛyɛ dɛn mahyia no na ɔto ayɛyi nwom mewɔ nduyɛfo bi ɔtumi gyenkwa ɔtumi sa yare ɔtumi ma nipa ahotɔ firi no ɛnkwagyeɛ wɔ ne mu da amambɛhwɛ nea Yesu ayɛ ɔno deɛ sɛ ɔyɛ SDA ni anka nnwom wei ɔbɛto na ɔteatea mu amambɛhwɛ m'ani ate na ɔkɔ ne fie direct ɔkɔ ne maame ne papa hey Kofi ɛdeɛ na ɛsi yɛ owura bi a minim no ɔde dɔteɛ yɛ m'ani ɔsɛ menkɔ silium yi mu no m'ani ate menim no na hefa na mehyia papa yi na mada nase ɛne nti ɔkɔ saa na ansa na Yesu bɛte n'ani no woka yi no a ɛyi no koraa ma so koraa ɛnyɛ hwee yɛbɛka ne nyinaa enti montie asuafoɔ no bisa question bi Rabbi
Papa na Yesu koti nani no na suafo no ho kronkron no nyantingu wo mo so last minute. Enti wo mo yesuafo mo hu Yesu ayi. Papa na okoti nani na nya asuafo no concern kura o. Muntie ne asuafo no wo mo dwene ho. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Asuaf amamera Israel for one say. Say wa kwada na wadi damu a ne nan ye na yi a na akwada no ankasa na bia waye boni o say ye ne maame na ye boni na onyame atua ne ka say mo azie monim say Ghana saade wo ho wabusuam mesrɛ wurade so mo ye na ye nsrɛ boni fache nipa ya sre wo mo e wo ye nkwandem obi hutumi chire no mobro wo ohia moa no na ye bisebise ye si ni fie nye na abaifo aye ne sa fie ne sa because wo fie oni freni ni honti na say wo sister yo ni freni a so o brother yo ni freni fu awofo mu a anka wo hu obi oye ni freni a obehu ni mobo enhyira ne ne ohu ahiafo mobo na ye gye nsemu a ye tete a ye ni formula umami panyini bi da ho ni bebi anyeye usi ni beyi enti na wanyeye na nhyira no se December we oba kocha na de wamra enya wo maami na obesere kakra bi na beda ni nhyira go so. Never blame anybody say ne boni enti na yehu anyame de boni tuaka anka hwan na te ase Awurade hu ye mobo wai enti se mu hu handicapped krom ha enyam soma mesua ene sene wo mo hwe ayarefo. Hallelujah. So obi ye handicapped na yesi mumempe parking ma no onyam som ne yede chichira America ene Canada anyway na wo munya sika no na dwe ahyem na sa enyam som no yete ase wo Ghana ye man besesa. Enti men sere obida men hwe obi nkanse ne ho yefe ye nyina fom no onyame ni onyama boy Awurade hu ye mobo because ye culture mu no ye siri nipa mebo a okasa no obo ne hwene hwan na hyeda ebo ne hwene oh nani aye holy na ya keka nsam na ye yi ni edidi ne ho agro because ebi ni nhunti montie na Yesu Kristo kan kire wo mo edi enti ana saa samu ya to akraje muntie na Yesu kan enya papa yi bone ana na wofo na ye bone Yesu na kan na amom we yasi se be ya onyankopon ni onyam bedadie. Hallelujah. Nipa no a oyare oyarefo nipa na ne ho ye fese wo no eye chance bi kwa ena wo ye normal. Hallelujah. Nti wo hu obi no aboda mu ahunimobo na bompa ye ma na wofo ebre wabusua mu bibi wo ho na betimi di sika kọ ne aye obi biribi a fakọ se nyame ahyira wo a memmo obi abomfia na ye nyina ye di fo ye hu ofi me kae ni ayaye wo Ghana eye mawreho obi togusu ane de atu ni din efi na kobra ye nyini wa Awurade mu moma ye nsua nyansa bi mfi America sane omubu ayarefo handicapped wonam he na wakotoche no krama impo se wo ye na yakayaka de ebechewo no nipa nyamisuro a ewo man mu a ye de chichiri kuro no mama ye mfa bi. Hallelujah. Na boni a dwanti aba no de mama ye ntungu. Hallelujah. Jesus say, at long as it is day, we must do the works of him that sent me. Night is coming when no one can work. While I am in the world, I am the light of this world. Bra me was asisuzi anifrafo be hu ade. Light, darkness, what darkness no wo me hu light. Yesu Kristo adwuma na all pesa o kirase no. Na mentwen na bra ade achi esese me ye ne osoma me na adwuma.
ade chin won way semi ya ni awon suma mi na juma oh ade chin won way semi ya ni awon suma mi na juma enchen kan se mi nyini a sa wo biribi watoto bode na hu se obi na compare no wasi fia to wall afa ho sane ye nyina sisi fia to wall afa ho na mobro we bi besre waduane a men kan se firi hoko ye won krofo bi o ho a omudi ntro de ba nye meme concern ne se mi ko bisa se eye den na ko yare ana oboa na omwa uhu ne mobo a ade chin wo hoi ye onyame adwuma hallelujah entwen mawa do ye ntwentwen o mawa do ye ntwentwen ebra ye ma abrochire no ye nuanom e ba abrochire no sani ana yesusu fa omo no saa na wo mo e ma ye no sususu fa ye mebo a ya ho chire yan kakra bi ane pese ye frɛ won enti sa abrochire ni wo abrochire no obi frɛ wa wo mo nte ya se wo mo yuse due bi si ho e so $1 na efie bi ye munya ba ya anya visa he onipa wo anya visa keke ye party de agya okwan efie ni nyina ye na ye sa na ne oba no so na ni age o trinko chese now promises mi ko ye o chiranko a me toka akora brema kajas efe de afi unya adwuma mfie mienu enkoso efe obo se phone ko kring na o wire fi se ya na wote efe o chira hododo ye se men tete ho nchire efiefo woni bia kanu nyansem ni ntoboasem hallelujah men ye dwe na sa na yete somebody ase ewrade hu ye mobo enti Yesu Kristo asani frani yare na nso ansa na yifrani no ebuye enti me kan kwaje ho nhihye yo ewo enti point number 1 is say yenya wo yempo na ne efre no adom no ye de ama ye dada hallelujah wonye misa de bi kura na Yesu ayama woda na wutumi sori a wonim powers evil spirits enenam wiem ene bambo ewrade de bowo ewrade ye hu over time momye na ye hu aso na do hoda enti before we call God no aye nkwaje nhihye mpo ama ye dada hallelujah ano ne point number 1 woni freni no a ohun ade enso Yesu hu ne mobo no point number 2 and it say Yesu Kristo mfa ye mfom so ngu yeso on condemn bia enti na oni freni o kan say madam fo munya nse hunu na moka no enye ne boni a waye enti na ne afira na nka munyina mani afira enye ne parents enti ya na momu no se mani onyambede di Yesu Kristo ebu ye bim kwa hallelujah sans o pese o ye enti pese wo fa nkwaje points bi bra ye koso no enti odi dotie no ye nani na oye yi no esan so no na oye obo ade mfiti ase ne asem wo ho asem ne nyankopon ne ho na asem ye nyame ono ni Yesu Kristo hallelujah enti dotie no ode bo yi no hwe ani no here correct enti osan de she ho na wasan nya ani foforo Yesu Kristo enye ni pani nko na ote akomanso ani amen ote achinyefu ani nene ubenya wodie wom ote wom a ye dwe ote yani yani aye kekanse hunu na yente yani edi bi bata ho seye obi ewrade se enne oduyefo no wa ha makwan na onte wani hallelujah enti wo munyina bisa no question na ne o kan ne say hallelujah owura bi atemani minimu no minnim sani ositie unipa no fini nkwada bremu no onhu ade da beden kura no wanhunu Yesu because Yesu yewe a okọ wanyina hokra oni na sua for konti pape nimu no e kan nko anka wahia no na ohwehwe no papa no ede nti na nani tie simple faith ko na kokokoro wani
mate owura no ama yede ne kɔ ne kyerɛ no pɛpɛɛpɛ wakɔyɛ na ni ate enti wonya gidie na wani te na hunu Yesu a na wonwie amen ansa na wo bewie no wodi gidie so aba obedience ka ho ɔnante akɔ no ɔgye instruction bi yɛde ma no anuanom asafo bɛn na ɛkyɛn asafo yi ɛwɔ Bible suam yɛnya instruction nyinaa enti wonu sɛ akwanhwɛfo yɛ asafo bi wɔ hɔ a ntɔkwasi ma ɔpata enye yie me kokoro bi so kokan nyamsam ya boy su kɛseɛ asafo ma mienu a ɔmo yɛ asafo ma dada ɛna ɔmo ba me nkyɛn ba ko ketewa no ba me nkyɛn sɛ pastor me ne me maami bibi siye ɛma ne bu afu me ɛne nti no me pɛsɛ pata na anka wo kan na sɛ ne yɛ kan nyamsam yi a ɔsɔfo yɛ nyinaa ni gye ho deɛ wo frɛ na ɔbɛte me frɛ maami no frɛ ababa wei na me started sɛ me kan sɛ no ɔsɔfo me wu gye sɛ me wu asɛm wei ne ababa wei de ayɛ me se ɔsɔfo me da se me ni gye ho pa wa ya de pa na wei de sa asɛm wei de mfa nkyɛ wo me ne no bɛ me se me nkasa ne ho da ye bu nkotodwo ne abɔmpa awie mama wo twene ho biom sɔfo me da se pa asɔre de yɛ tim na mom yɛ nkasa da ɛyɛ nwanwa gari bu nkotodwe me mfa nkyɛ wo da yehu nyame nti yɛ ni bio awurade hu yɛ mɔbɔ me nim ne amenka Yesu Kristo nsa ani yare osa kuma yare a osa dwe osa hantan osa ayibria homan ani biribia so awurade hu ye mɔbɔ me srɛ awurade sɛ da onsa me yare obia nye correct Yesu Kristo tinani free heaven hwɛ yɛ a correct ba kunim na mbom no ani gye sam ne sɛ impendodo a yetwi bɛn no na yɛsrɛ no sɛ David ba humi mɔbɔ no na dom dɔɔso wɔ yɛ so enti yɛ nyini na mbom yɛ nyɛ correct nwie na correct pa de agye heaven hallelujah munim ne ɔyɛ kɔnkɔnsɛni ne obi a waka obi ho asɛm ne akye no na woni wo kunu di nkɔnkɔnsan wɔ fi a na obi anche wo a sɛ obi anhu sɛ mo te aseɛ kyerɛ sɛ woyɛ perfect and this good nti kɔnkɔnsɛni ne obi a ɔka no obi hu yɛ sɛ mo te aseɛ but nkɔnkɔnsan yɛ ka no wese a obi ante no Jesus hu ba onipa hu enti yɛ ka nkɔnkɔnsan fo a wodi nka hu enti na Yesu sɛ monsum frɛ me na mɛgye mo so wantumi anka na ne wantum sɛ yɛgye wo nkwa na wonim ne a Yesu ayɛ a wontumi nka wa no ntumu da sɛ woyɛ dieni na wohu sɛ asafo ya waba mu Yesu ayɛ ade kɛse ama wo te sɛ papa na yɛfira n'ani na wonim obi ani fira na yɛsa ne yade a ohun sɛ wayɛ ade kɛse ama no because no the sumu waba han mu unya accident ni eyi wo firi mu a wokɔ dase and this ba yɛ wura fi sɛ ni awurade ayama yɛ somboro so ne sɛ wasakyera wo afiri sumu aba han mu Enti yeba sorry na hu se yebetena se na nofo yen oka hwi yen adwuma o yebeye we emfa ho yekoya safo dwuma onko omma sorry ntem otedem na ohwe ne WhatsApp so no text chese yemu se Yesu aya ade bi amaye na womu ehu se Jesus aya ade ama ono womu ntumi ntena se lazy da hallelujah what the hu beba for ya mewra enti se wo asori mu na wo yehye na wo hu se niema mfa ho wo kuma bone no na da so ho a sere awurade se sachira me bio hallelujah ba kuma foforo mame
nti ɔde ni joy no kɔ baabi a na wantumi anka na no antum na wɔn asɛm bi a esi yɛ kura nie papa no wɔ hɔ a na ɔmo te sɛ papa bi di nam hɔ na ne ɔka ne sɛ Yesu no a wasam yare no medanasio minimu no medanase ɛhɔ na Farisifoɔ no yɛ Sadusifoɔ yɛ asɔre mpanyinfoɔ wɔ saa bere so no ɛte sɛ papa no ɛkamfo Awurade wɔn so Yesu nso ne ho yɛ mpanyinfoɔ yɛ hi because Yesu mo ne sɛ Yesu Kristo bɛyɛ SDA ni a anhwe yɛbɛtu no sɛ Yesu Kristo ba yɛ Kristofoɔ ntem mo ne enti anhwe a yɛbɛtu no wohyia no ɔbɛka wo koma mu asɛm akyerɛ bra ɛnora ade a wokɔyɛ yie a enti ɛnɛ waba wotu nwum wogyi sɛ yɛ ɛdeɛ na meyɛ girl na wokɔ ne fie ne wokɔyɛ nyinaa Awurade ayi akyerɛ me mogye sɛ asɛm bɛ na ɛbɛto saa aberante ɔsɔfo saa bɔ wei ogu nipa ni mu ase paapapa ɛfɛ sister bi a nso wɔnam hɔ saa sister ntakwa na expire sɛ wonim sɛ wɔnam wo start yɛ nso wayɛ ho sɛ wɔn start ɛhe fa na wɔ he Awurade yi kyerɛ me sɛ anhwe yɛbɛtu ne din mekɔ asɔre bi mu na memmɔ ne din because makyini Ghana bebree na mekɔ asɔre bi mu owure bi obi emu no wadi bɛyɛ 30 something saa bere na meyɛ 20 plus ma na ɔkyɛn me kakra na ɔkasa sɛ ɔbaa enti wonim sɛnea wo sɛ be wanya features nyinaa yɛsusu sɛ ɛyɛ normal a na yɛserew enti boy yi ɔkasa ahobraseɛ mu me nua ɛtɛ ɛbi yɛyɛ adwuma no abɛboa aberanteɛ yi na ne nua wɔ aburokyire wasi dan ama no ɛna wasi dan na ɔhwɛ so nti ne nkwa na ɛwɔ fie hɔ adeɛ saeɛ a na n'ani abue na ɔbɔfoɔ abɛdan mu ɔse mensuro na mede asɛm brɛ ma asɔre no a mmɔkɔ na wɔn na ɔse mentumi yɛ mumi ɔbɔfoɔ mentumi adesuo esu ɔse wo na mesoma wo sɛ kɔfra sɔre mpanyinfoɔ na ka kyerɛ wo weyɛ nea meka ho bi mahu ɔbaayɛ ɛnɛ ɔbɔfoɔ no sɛ fa message yi kɔma kwaafoɔ kwaakuo no ne ɛwɔ mu a menyame ɛyɛ mabufunu na ɔmo nsa kyerɛ ɔmo adwene na ɔka kyerɛ mpanyinfoɔ sɛ mpanyinfoɔ ɛnɛ asɛm no yɛsɛ mfa ma kwaafoɔ na mpamokyɛw mewɔ ho kwan sɛ metumi kasa a ɛfɛ ɔsɛ bɛka asɛm no kyerɛ ɔkɔka kyerɛ ɔmo anɔpa sɔre ka kyerɛ ɔmo sɛ okay kwaafoɔ yɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ɔmo hia saa message nti ɔba mpanyinfoɔ nti anɔpa sɔre yɛ ba anɔpa sɔre paa ɛnɛ menkra asɛm kɔma kwaa no ɛnyɛ adwaman club o na Onyankopɔn ayi ɔbɔfoɔ no na ɛka wo media munim sɛ mentumi nkasa media meka nea yɛaka enti nea moyɛ ne maapɛ ne mmɛmapɛ no monhwɛ yie mu sɛ mekuo no ayi yɛn a yɛ mmeranteɛ maba wɔ nyina obiara ho po next time na ɛkɔ singing manfoɔ so na wabɛka singing manfoɔ de akyerɛ wo next time na ɛkɔ mmeranteɛ no nko ara so na ɔkeka kyerɛ ɔba bɛka ɔbɔfoɔ no ba from time to time next time na ɛfa aba asɔre mpanyinfoɔ so enti mewɔ hɔ no pasɔre a na sɛ ɛnɛ mabisa panyin baako ɔsɛ metumi ka na ɔyɛyɛ na ɔstateyɛ asɔre panyin mpakyɛ ɔsɔre gyina hɔ asɛm a ɛsii ɔbɔfoɔ na ɛka sɛ menim wo fie asɛm sei ni ɔsɛ ɛyɛ no korɛ na wonim sɛ nkurɔfo no a woyɛ yi no aha wɔ mo na nkwadaa no su gu wɔ mo so na ɔmo su adu Yehowa Nyame anim na wobɛyɛ dɛn na woasɔlve problem yi ɔsɛ mebɛyɛ ho dwuma ɛduru asɔre panyinfoɔ so a ne ɛfrɛ board meeting panyinfoɔ kɔ emergency meeting nsɛm no sɛ ne yɛsi kɔɔ no mo mɛhwɛ ne yɔ akoa no nenam hɔ na ɔdiedie fie mu nsɛm na ɔkyɛ sɛ ɔkeka no
Starting kwade emo de. Awurade hu asafo yi mọbọ. Ohu mi sọfo mọbọ, no hu asọre panyi mọbọ, no hu asafo ba bia mọbọ. Awurade nye nipa yiyim. Ba biara wo a wobra hu ase na wotie ni opese ojewo. Simple. Enya mi sọfo a mi di na me tinu Awurade anim. Ya mama assignment se me yo, ba se mamre me hu ase a me hye coat ne tie di preach kwa. Mesra Awurade sɛ David ba Yesu bie mani bio. Wa wo pɛ sɛ ye bie wani bia pɛgya wo nsa na mhwɛ. Awurade hyɛ ne din ani onyam. Hallelujah. Enti me nkɔ fast. Afei deɛ Farisifo afrɛ owura yi. Owura. Ya tete nsɛm bi sɛ akoa bi afrɛ no Yesu ɔne nanam hɔ no. Wo kamfo no na wonim se homeda eye memene da ena okobi o ori nani ye mmara kire se yenya dwuma bia homeda eniti nani na okobi ye no wonim se oyedi boni ani na wo de wonam na wo kamfo no na ka no o ye first ye friend ma me ne papa kan ne ho na o mi san se mo bani eno kure pa so keken kan se mi sa akwa bia nani akwa na ya se efre no Yesu no wabie nani na ye no kure se mpamucho ye de ni hobi na hwan na bie ayi no kure se na wo mu nyina se ai fi ye wo no no hu ade da say okay na efe mpanyimfo hu ne omuka ndi na omosam question bi on se ene na ye no kure awofo no mu yia no ma me se ma mpanyimfo madawro mo hwe ye ba no onya kwada wanyini ti mu misa no wa mo frɛ na ahuru mienu na mo frɛ no na wo san bisa no saa no se o mpanyimfo we oyibonieni awon mo kan kire no odibonieni ye bo okoko fi na ekọ memmoni din bio homeda no sa ya de homeda no wasɛ no number 2 afei so oyedibonieni na wo de anuonyam ma no kamfo nyankopɔn kon a memmo Yesu din montie ne owura no kan ye he replied whether he's a sinner or not I don't know. One thing I do know, I was blind. Oh, media na mani afro mombro wa misra de o enne menhuna de na papa bi owura bi afa no Yesu Kristo otwam memfrɛ no na onyame adom wa bi mani a mujojo me so ye di boniani so sa me yade homeda ade ba ko pe na minim se fi mi nkwada bre mi hu ade da now I see. Kan wanu tum no mo se bi se me question I say ma kan monte ma se ana mo pese mo hu papa no na mo so mo kosum ni bia na media me hwehwe no na me di ni dia ma no na se mo pese mo kosum no bi dia mo mi se me question na me nka the free ho bona be piriji a kire ye pam no fi asore dem ho opie ye pepepe na Yesu Kristo koshia no Yesu Kristo hu sa kwa no hwehwe no enhyira no se wo hwehwe se wo hu Yesu face to face. What taught me? Ba mi sia no da. Ewrade yi wani onyama di kire me. Bompa yesa na obehu nyame ani onyam. Hallelujah. Me hu na de da mobrowa. Na mujojo mi sei. Obi atemani na me da nyame ase na me di na ye nso a mami moni din se wasame yare homeda. Enuanom nti tetemire mu na Ewrade adawroma. Jiwfo a wo asase so ne US me ko Jiwfo asore bi ya se me yama memo ni nti asore ba ko se me ni hu kwan se me ba asore eye Jiwfo homeda asore na ba ko ma me chance e ma mi ko hwe na se wo mo de wo mo nya chinchini bebre na ye pon ye na me ko shi rabbi no am say rabbi Jiwfo mo hu Yesu sen o si Yesu din de eda so ye busu sem ma ye Jiwfo
Because ye nimne mame or ye nipa. The same idea no that's what until we Jewish church today. Timishadakwa sorry, ya pon ye mani je wom ho pa na ye didi na ya celebrate Sabbath no. Na me boy Yesu di pe no say ade ba ko pay offensive to us say mo frɛ Yesu so ya agenkwa. Oyo nipa Messiah no efe na obeba. Ye twɛn no na ye nim ko obeba ba tenche obeba. Ɛhɔ na me te Bible ase. Hallelujah. Enti wo bo nipa ya wo no din Yesu Kristo ana. No. O se me metumi aka na ho pe bia me de na mani afra o. Le nyame ase. Hallelujah. Oh. Okay, enti ansa na meba no face to face. Ti Yesu Kristo hu se papa no ye ya no okotware no. No say wunim onipa ba no. Yesu wahia nada. No bi ewani no wahia nada. O say minim no, pa cho wunim na. Kire me na menkokoto no. O say okay. Wunim ne dia ono na wahia no yi. Oh, Merade. Obunko toje. Ose ai no kwasa me pese me ka kire ose. Woma ni afira no muni so mani afira. Na omo de ahobrase etie me nsam no. Me bie womani. Na mo womo nso a womo susu se omani ebue. Nanso wo mo ani fraye mu ne de wo mo ani nso betoa so akata abra hosem wo mo a ehwehwe me na mmobro wafo a wo mo ade wo mo koma to ho se awurade kire me kwan no mi Yesu Kristo wo mo ani bebie na mo wo mo ye dwe na wo mo susu se wo mo de wo mo ani mfira sabe enye se physical. Woman nimbiribia asafunu no woman ne champion. Woman de niema hoa ho me fi abusuya we. Ye wo me ha. Asori we na me koye. Sei me na manya me ho enti asori mu komu ye dwe. Erade se wansa kira wumum wani befira atemu dani. Na woman ni efira. Enti na text no kan say Wama ni afira pa no behu ade. Oka sa pe na Jewfo no. Wo ho no hu se wom na oka mo ho asem. Na o say, "Ei, wo pese o kire se yen Abraham asefo ye ni afira." Na o say, se Israel fo am atwa me ho ahie, se mu gi atum se mo ni afira nka na mebie mani. Hallelujah. Na sene amususu se mo de mo tenenti mani fraya aka nti awurade nhye nipa enye no agye sa wo bra okuma se. Hallelujah. Nti memfa osom no mra wiye asem no nyina na model. Are you ready for a healing? Awurade hu yamobo. Awurade mfa ne nsanka yen meka ho bi matra sori ma chefi mi nkwada brem na enye se mi tene mi nyahwe na masua niema bebre edu baby a ya tia nti yemu pa cho motie na aka no obi a wanhunu biribi ehu na ye normal Yesu bebe bi enyamsem kembia momiensiesie ho enti afono yen wo tena himfi a wo mu ohene pa cho motie ase ba ni ofi abonten ba no de anyasam ketewa enenti enye asafudini enaje wonkwa menka nkyerem plain wa ha. Hallelujah. Asafu yi no kware asafu in a sense ye won kyerɛkyerɛ ye din kyerɛkyerɛ wo kyerɛ osamase na mbom atemu wo Jesus Christ nkuto nsem. Hallelujah. Now there is no condemnation for those who humbly come to Jesus Christ.
If they are blind, they will see. Now, asori bebreba ye ne SDA force and ye can ye nshasmade. That's good. Ye rekoto excellent. Ye preko, that's good. Na ahantan ene preko nam ne wena etan. Asumade versus adwamaembo. Ne wena ehu. Ye nyankopon yoja. Na ne ye kanu ye no kwasem se yehu anyame mfa ne hu nkonkron ensakire ye bio. Owure bi no se opepet. Na ne pet na ope no on pepet bi ase preko. E no koto preko se obeyen no mu se krom ha de ensem bebere wa ha. Owo kura ye pet, o sebo to me ye pet. Na wachi ni widare na obi nso akoto. Che se ensem hwanya. Aniti preko ye pet. Na odware preko no kama. Na oja no a obi tetu onwum ti na meti ye. Na preko no akwa bonten no akoda techim. Samote azie. Because preko nye correct o ne kuma no ya teche. Samote azie. Enti wo de ne ba odware ni wi an kana papa gina hodi no say me preko ipa nye correct. Ene mepe doctor bi otumi operation. And we so sesane kuma no a preko no be sesan. No kopo odwan. Or call doctor and say don't worry. Me di odwan akoma beba preko. And we say be ya. Enti doctor no ye operation. Odi akode to anansesem no de to nyum. Or ye operation no na fe de wa yi preko akoma no wa ye ha surgery mana yi. Efe no preko no sesan. Eh. Sese de onye dware ni wi a obutu ha ehwa na obutu. Now according to asem na owura no de to nyum ne opese o kire ne se akoma foforo eba preko num no odwan akoma abesesa preko akoma nti odwan suban no so aba enuanom ye hi operation. Hallelujah. Ye kuma ye preko akoma na ye hi odwan akoma na ye wo doctor bi e friend Jesus Christ. Or the odwan ma akoma betumi asesa wo koma. Na se wo betie ne ye kan yi a wo be hu se ye besesa. Mommy emfa SD enya hwehwehwe. Me ka kire me nua na masofo nyina. Me wura me som no a me ye sofo no ye bona se nuam. Paja mate ase. Inti wo yi mi kwa kura ase se me nkodi sofo a me de anigye because nyame ma na wa kura na se. Me ka kire me nua no me ye president me se wo ye yi kwa kura ase wo nko. Hwan na me mfa ne nko. Boni din na me ntie. Wo kọ na bra na obi nso nko mra. Wo de wo mfata se wo kwa kura ase. Hwan na nkwa kura na se. Onyankopon ahini enye position. Enye eldadie ni asofudie. Fa o preko akoma no bre Jesus a oye operation. Sesama akoma dadai mami. Sesama akoma dadai mami. Na mami akoma foforo. Oh, ewurade. Chake intrimo le ahami ankrafo. Na wasaka Hausa no aka we. Na a simple story and yet true story. Ba me sua baby wo. And it just someone say, "Wo biara wo de wo koma bebre Yesu Kristo de wani afra bebre Yesu na wo nya yaresa." Na Yesu Kristo ni obeye obonsam se wabubu na pre. Enti obonsam tumi mfoso nye oda. Obonsam tumi mfa hunfi mewura wo mu daji sa wo ma no kwan. Na safuya yetimu ya wehu nyame asem no opa hwiba Jesus. Hallelujah. Eja na atwa ho ahia. Yese bibi ye bayi na ganafo o wabrochire na wakosum ne ka enya accident following week anoma bi atu abani dam next time ena efiefo tata misa enu anu ye suro ni aye keka wa mamire mu chen Jesus Christ ankasa honkonko aye ho over time no otamfu biere ni obedi usunkunim o yare a bompaye ko hospital
Mebere so a meko na Yesu po odi 33 years. Amen. Na ebibifo mu de obi enwu. Obi ba TV so, o se ne na di 90 something years. Na ne na wu ni omo ntia se eyefiefo. No me say, hey, 90 something years. Abayefo na ekum nana. Yenya correct. Enti ye hye abayefo ani onyam. Moti ase. Obia di tumi ma wo mo. Wamra ye wo tumfo bi one ye na dampa so. Honhon kronko gya aba ho ban. Moma yentu enije nwom. Dabi medinim ti min suroshi. Minim senya me wo ma fanti min suroshi. Dabi medinim min suroshi. Minim senya me wo ma fanti min suroshi. Erade wo hu ye hu hwan not se wo won sam ne wo nyuma nyina mo ne hwehwe bia ajinkwe wo so na manida dada di manim yimi firi how ne musumu dabi medinim ti min soroshi minim senya mi wo ma fanti min soroshi akwanhweni asem to wa ka kire Yesu Kristo si wedding kunim hallelujah na me am yoni friend ya wa bia mani na wo hye me bossa wonum na ho adenti na misiro monum sa akwanhwefo bi da so frɛ atoradifo wo Ghana no na ye bo omobo no mukotua because omo se hunhum ni asori no na obibi ni de ohun se biribi wusu obi hai Nanka mejina hoi na sheesh I see something. Yeah, also for not being. Jesus Christ, oh yeah, you know what's so. Sana is for ne wallahi. Ye wajin kwebi. Ye wodu ye fubi otumi jinkwa. Otumi sayade. Ewrade nhyira Philadelphia Church. Sorry, Jinaho. Si utrase. Rofu bia wedi wasorimu. Bibia wo kaya ema wo nyehye. Ana bibia wo pese wo kɔ w'anim wo mu. Sufre awurade na fi na kɔ ka se awurade sesama koma dada me hi operation. Wankasa bompa ye short bia obetu. Awurade yem operation. Me koma na ye preko de. Youfu ni nyina mo ka ho bi. Empanyifo mo ka ho. Sofo ka ho, elder ka ho. Sesa yakoma dade maye. Yensreja hu ye mobo. David ba Yesu, ye hia akoma foforo. Ye hia wakoma ye odwama akoma etumi bra ne ho ase kwa asenua no bi. Na obi di atemu a anhye aboroso. Obi tia yen a Yehu se onipa ye den boyen suban amaya mere wasori numu na yiri ne wadwuma ese ye kwa ye mpese ye kɔ na ye di nsɛm yi ya no Awurade hu ye mɔbɔ Awurade gye ye da wasisi ye ni frafo wɔ bonim na nne ye hu na ade na sani oni friend ni ye no boye ni anhwehwe o si ye be hia face to face ni se ho nkonkom me hye ye ma na fedi ye ni nkonim Awurade nhyira wai Awurade hu mmɔbɔ Awurade nye operation sabere on sesa wo koma atwam woni obi wasem a Awurade nkyerɛ wo kwan na nne memene dei fa kompai bom na gya asem no mu na fere nipa no na ka kire nse akosi ya na nkam se me no nkasa da enne me de akyɛw enhyira ne ho yehuwa hu asafo yi mɔbɔ wana domonti amen.
so canso Dambian Rame O Frocon Henin Mese Sore Come Israel O Nyame Fambi Nancy Nero Wora Mami So Mami Yena Lendem Soro Koko no So Nyehon Kronsi Nyame Moye Ao Rafami Nancy Nyero Me Kongambe Sehetraha Nya He Chingin Achinye ne sorowo and won't be known. O tremble sade, ao nya misre ne nya he. Oro, wora mami so, mami nina, jedem soro. Koko no so, nia hon kronse, nia me hoye, ora fami nansi, niero. Me pense me, tra osoro, au tanejan. Go me so de me de aho te fo nyom won niebro wora mami so mami nyina yeden soro koko no so Nia hao kronse, nia me huyin, wora fami nansi, niero. Yendem soro, koko no so, nia kronse. Hallelujah. Amen. Every way, send yourself for share and penny for no. Me wadi suya biya, me ne mo be che no de with me bisa question. Be no num ne fa elder, but your time near time be 5:30. I was Zoom so. Ebe ye be hwe. Ne awurade de ache yen. Ene ne ye betumi aye. Entoto epa ben. Ye ba abrochiri me hu niema bebre. Obi to me free mu wawu na insurance bibia kure ni fie ho ma me nya dan na wasie ni kunu se next that adawro ma de na de na wujama umma munim se bible mu
nyame pese ye si ye wo honhom ni honam. Hallelujah. Amen. Eno ne yebesua ho asem ne. A practical biblical lesson. Ebenya wo be dey planning wakunta we seek sanso wanije. Me come retirement sika meje kire wo ebe ware ho. Nanso manije pa. Amen. Because me didi send ya misika beso me. And it me ni problem. Me mobo sia BM fan ni dida. Amen. This say bia brebenti. And nti saa de we ye be ye den ate ase se ye ntete nka se me de mankre yi. Ne awrade de ama bia plan be na wo ye wo abremu. Why ye will na? Wonim say won ye will a wo fie na wo adidi mu no obi betimi age afiri wo yira na wo kunu nsem. Saa ne ma we ye teda. Nso etere bia ye nte ase. Ba Yesu nso onyame nso will asem wo Bible. And nti enne awia anka so yemma frobi a wo pese wo dɔ no no nso metie sene ye toto efie niema ye toto honhom niema na awurade de ahye. Hallelujah. Amen. Temeto nsa fremo se moma ye nche na ye nyini ochina bi mbahwe me na munhume ana se du ba bi me na mesan ba ha oh me na me be kasa brebi ebi ani ekita me nsem. Aha. Oh, so for ni. Ye nyina ye beko. Samote ase. Ane nti biribia si ati biribi si ye besua. Mama ye nsua. Na obi a beko bi. Ane nti mama saa biri ati ase. Adechin wo hoi. Mama ye nsua ne ye ni osoma ye nyuma. Hallelujah. Amen. Mama ye nyinhira. Yehu anyame nhira why. Ewurade ni wachi. Ewurade mensa ma pagye yi fa moja fate ho. Amen. Na so kra bi yare wo ha wapem ebo no nkun ne onfa Ewurade sane yade ma ye. Amen. Ne ehu bi aka no se waso da ya na watipiri bi in the name of Jesus. Ewurade jini free hu yi. Na kire ne se wotie ani na wotie akoma na wo nipa ho ban so. Yehu anyame nhire ye nyina. Amen. Ewurade mo ye mrante hu ban na wo mu nyini meye Kristofo amapa. And ware nwo ma wo mo so beto aso adwuma mu na ye kɔ no na mo hye ya nan ye wo anyame hye wo den waware na fa ho mo fa ho brase en ware saa na mesrɛ masafo yi sɛ kakra be ye osofo ne ne yire ani asɔre mpanyifo ani church board ani asafo nyina Awurade hyira mo kosakose ya bɔ mpa wo Yesu Kristo den no amen. Amen.